Ewo bibiara akwaba ede ne basroni party 5 na muhu nananom moyerese ya na chese asamde na medenam ye kontotroso yese apomasu yam festival 2026 every 2 years bia and almost share safa no na mate wo so apomasu kana me ko na fasheda na mehu se boso so abatire so na menim omo ano omokom no mekai say emre bia ye ne nana kwame eko obobo ni mo no ekohu se apomasu buo bi ewo ho no mo sei ono ne ma meti apomasu na ye ne nana kwame ababi otoso mienu wo brekum kato eko entotroso afahye apomasu yam festival na ye kodru ho no first time ye de ye ni ehu physical ye ni hu physical de ewuo ojane kura ye de aye mpusu de ewuo batire so na ye kun ono akun ni dwan kun dwan ye muhwe mu jane ma no ono adi dwale enumbi odi benkumbo no odi ni fa bo ano odi yete ho ye ni yenim no obonom sa owie a mo atwa ne ho ni bi na omo de abobbo mu jane mu omo de tumuma ne sesapo no odi boma no de afa no de boma no de afa no ne no ena yekoye wa mamu ni YouTube fo ene omo sensem ye enti no video ne de ya na black and white video ne ya black and white se ne be ya YouTube no high because of due to omo policies no moja sam ne de omo ne nje ho nti hu se ya black and white wada ro ma ne ha wo ne ho ene hu ba fo suma kwa ahene de wo ti si dwamu no endu be ye 30 minutes and 30 minutes 30 seconds ena wona so se bafo otumfo so man kwa ahene otumfo mbodi an mama muso sa na bafo mbodi an mama muso abedu na woche odu ho ni aso na bafo asable kuja wesu autosu mienu ababiu yeso ni sisi no ogina ho ose keto ababiu no awusu niti no awusu no bontrinko no wagina ho ne ebosom no sa na yi ni nyina omujima no na koma ne na hlawan de ni throat ni fam nyina omuyi ni nyina ma no nti ode na koma ne hye nanum na ni throat no wachem no ode sa na hlawan ni menu no ode sa ni nyina nti odu ho na baafo edu ho no ogina ho ma abosom no na abosom ne di ne nema ni go no oyiye san bi anu wode chia no video ne de ebe ma wahwe na madaroma black and white nti motia mo hwe esre mo mamu ndi matam ai mo ile de say ya na betimi ayem ma anya mo sa enye nti me fom nso a na wode a cheme me do bibiara se bese so be hwe video no.
Eneni Jesu kwaba nananom som na afei no eniema wate wahu na opesa woni yeche no eba ahemfo nsam efiensensam afei so yesetiti obi ka titi obi kire emudo empenifo betimi etie ubetimi afre line no yebetimi aba onchen ne aba beginchiremu yebetwa primpenifo ahemfo achiamefo ye na omu bedidi enkomo afei so se wo kronkitom na se wo hu ensuo bi a na bakosem a enye nsu kese na ye nsu kitwa ewo ukrom tetesom eno ena ewo ho yebetwe apri ye na nanom akonfo abosom na ankasa ne na omo adi hu komo ubetimi afre yebeba ne na oba bedi hu komo